Baabi a wɔn te no, opposition na ahyehye wɔn aboro so anaa? Because abatoɔ yi a wɔn kyerɛ sɛ wɔn ba bɛyi ɛyɛ flag bearer in January na kyerɛ sɛ old executives naa ɛna ɛkɔ akɔto saa aba no. Ɛna teɛ sɛ corruption no saa na teɛ o. Maka sɛ bonsam agye party nafa ne nti na mafiri mu no. Sɛ bi a meta obi sɛ saa ba mu a, woyɛ de yɛ ɛnyɛ yi so. 4 years earlier, before 2024, na ho sɛ saa na ɛba. Ɛno nti I ran for party chairman, but obi ante ase wɔtɛ sɛ nti ɔmo kora Nana Addo nkɔfoɔ de campaign against me. Ɔmo pɛ ɔmo pɛ ɔmo start ɔmo pɛ short na ɛyɛ chairman. Afei sikasɛm mi ti woyiae no na ɔmo kɔfa Freddie Blay baeɛ ɛna pansam ɛsan yɛ biara. NPP national chairman wayɛ bi ama party no, wasom party no akyɛ so na wontumi mɛkasa. Mentumi ne na party no wodea nipa wawe na ɔne ne yɛ adwuma. Nyɛ saa na ɛyɛ party ade yɛ abusuasɛm na sɛ ɛna fufuo asɛm ɛsaa na Nana ɛde baeɛ. Saa deɛ na ɔde baeɛ no ɛna sɛ party nyinaa, because sɛ woyɛ chairman, woyɛ president na wo na wayi party chairman, ɛna wayi party secretary, ɛna wayi vice president, afei aka deɛ bi ɛsɛ party no nyinaa wotumi yɛ deɛ obi anka hwee. Party capture no, nti ɔyɛ party capture no ɛna obiara sika asɛm ne ho nyinaa ne hɔ ne obiara nka no hwee, obiara ntumi nka bi. Na deɛ ne ɛnɛ yɛbɛdu baabi a party no kɔdu bi. Ɛno nti na mɛfiri mu no. Mesrɛ mo, next time mopɛ obi na waka pan tv asɛm a, mopɛ obi foforɔ ne menka wɔn asɛm bio, because menka ho bio. Wode kyɛ me koraa mempɛ, because ɛnkɔsi baabi a deɛ ɔmo yɛ nyinaa nkɔsi baabi a bonsam agye party no afa. Saa na ayɛ nokorɛ paa na meka. Nyame asɛm no korɛ na meka kyerɛ. Bonsam agye afa. Ah, na sɛ party no ɛwoba Ghana mmerɛ mu a, wotumi te party na wo nso abatoɔ duru a na wakɔ bi na bronsam agye afei a woka yi, ɛno no asɛ ɛyɛ madwe mu naa kakra o. Yɛka Nyame asɛm a, ɛnyɛ yɛmfa evidence na yɛde prove na wohwɛ nipa na ɛwɔ mu no. Ɛyɛ dɛn na party no, party anka ɛso kyɛn NDC o, na moatumi alose a duru stage a moaduru yi, na moalose awie no, nka hɔ no na bɛka nokorɛ. Nyame asɛm na yɛde ka nokorɛ na yɛde ka o. Hɔ na bɛka nokorɛ. Ɛdeɛ ankɔ yie biara, moayɛ no yie ansa na moasa. Wei deɛ daabi, yɛlose awie no, yɛmfa no nkyɛ, yɛnyɛ no ntɛntɛn no yɛ saa mmra. Ɛkyɛ sɛ bɔnsam no a ɔwɔ mu no, ɔda wɔ mu. Ɔmo a moyɛ ɔmo wɔ hɔ na party no lose yɛ no, ɔmo ara na ɛda wɔ hɔ na yɛsa bɛto aba no. NPP foɔ ankasa na ɛnto ama wɔn ankasa candidate na hɔ ara na kɔka kyerɛ NPP foɔ sɛ ɔmo nsa ɔmo ankasa na ehunu yɛ yɛ party adane akorɔmfoɔ, sɛbi akorɔmfoɔ mmemme ntumi nka ho. Saa na ayɛ. Obiara pɛ sika, sika na obiara ani da so. Obiara pɛ sika, sika nko ara. Maka saa sɛ wɔn nipa kɔ check it, go online and check it, you will see. Maka ka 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 ka, sika nko ara na obiara hwɛ. Nti obiara kɔdi president a, ɔna sika no kɛseɛ wɔ no na wawae bi ama no ara no ɔka hunu president no ara no. Oh Awurade, na adɛn, ɛyɛ dɛn na party adu saa? Party papa yi ni ana ne yɛfrɛfrɛ no NPP party papa, party papa ɛni. Oh yes, anyway, biribiara wɔ ne natural death. NPP deɛ na ɛduru so nti elections naa na ɔmo hwɛ. Obiara pɛ sɛ ɔna bɛdi anim na sɛ bi wɔtuma wie sika no bɔ. Wote aseɛ? Sika wia deɛ, wia ba kurom apa o, ebi aba ha paa. Na ahwɛ, the funny part ne sɛ ahwɛ a NPP foɔ ɔmo nyɛ atam mpo na ɔmo de akɔyɛ election, because most of them will be under investigation. Wote aseɛ? Na woyɛ part, woyɛ campaign as you are under investigation, ɛkyerɛ akɔ court ne wobɛyɛ nsɛn. Nokorɛ paa na meka kyerɛ. Ɛna ɛnyɛ sɛ ɛba saa so, anyɛ sɛ bi a NDC foɔ no ahyɛ da na ɔmo yɛ ɔmo saa. Ɛyɛ nokorɛ, ɛwia sika no, prominent people are going to jail very soon. You will see prominent NPP people. Na sɛ woyɛ president na sɛ nkɔfoɔ yɛ basabasa na sɛ wɔsɔ wɔn nka, that is what happen. Yɛafa aseɛ nyinaa, afa party no ase nti sɛ obiara a ɔte obiara hwehwɛ wo deɛ baabi di. I have videos, obi party chairman ka kyerɛ sɛ Wopɛ bi o na wankasa pɛ bi anyɛ sɛ deɛ sɛ deɛ deɛ duro no deɛ asɛm aba. Ah, party chairman bɛn no no? Oh, me yɛ fili di, sorry, me yɛ fili. Ba ɔka kyerɛ nkɔmɔ sɛ deɛ deɛ duro no deɛ wampɛ bi wankasa wampɛ bi na wantra bi a yɛ kɔ opposition obi amfi wo. That's what they are saying. So na kyerɛ sɛ the intention was sɛ wɔn ntena aban mu na wɔn mpere ɛyɛ agyapadeɛ biara wɔn nsa ɛbɛtumi aka. Mepakyɛw, wante agya agyapadi ɛna yɛfrɛ no sɛn, DDS, ɛna nsɛm no bebree. Hwɛ, ECG nyɛ NDC na NPP na atɔn adi, nyɛ NPP na amana bɔ nye saa dumsɔn, nyɛ NDC ɛsɛ bisi NDC. NDC foɔ na ɛwɔ hɔ na ɛbaeɛ, but NPP foɔ abɛyɛ kings of dumsɔn, o ti aseɛ, because ɔmo di sika no yɛ ɔda nneɛma no yɛ yɛ nkɔgye ne ase atɔ yɛ ama yɛ nipa ne akɔtɔ ama ECG bio na na di asɛm ni ɛsi yɛ kyi nipa gu mu, o ti aseɛ, na wɔn ba kyi nipa gu mu soso ɛna ɔmo kye na NPP fɔm kɔ gyina ɔyɛ dede obi anfi mu wɔn ama akɔ akɔ na ɔmo kɔ yɛ sɛ yɛtumi kyi mu interfering with police investigation. That's the majority. The minority now is a sabotage group. Yɛn nyɛ nko ara na yɛyɛ yɛbɛyɛ demonstration, yɛbɛkɔ ha yɛ demonstration, ɛba nansi wɔn abɛyɛ nsɛm hunu, wɔn abɛdi sika no nyinaa, wɔn aboro ka gu hɔ ayɛ mbɔfɛ deɛndeɛn na obi aba this month sɛ kɔ demonstration, ahyehyɛ keka nsɛm hunu gu wɔn ti mu a wɔn kɔ demonstration na kakra kakra yɛsi yɛtɔn ne properties nyɛ saa ne hotels yɛtɔn nyinaa ma Bryan Acheampong, ɔno wanya ho sɛ ɔsan bɛ running for president sɛ Ghanafoɔ yɛabɔ dɔm ana saa nsɛm no yɛante bi da, yɛanyere yɛn ho nkɛtɔn ma no kolulu collusion sɛ ɔte ase na wabɛgyina sɛ yɛnte ansa ɔtɔ ma ɛna sɛ woba deɛ aba bɛfa ɔman no nyinaa deɛ si kɔnkɔn na wode kɔɔ fie. Saa de deɛ obiaa nto aba ma no saa deɛ na ɔdɔ ɔman no koraa ka ɔno amu ɔbɛka so ɔmpɛ ɔma yɛn saa nsɛm ne yɛnte bi wɔ NPP mu na NPP ɛna mo ka saa taa na mo ka sɛ we have the men, we have the men. Ɔmo wɔ where are the men? Ka kyerɛ me ɛ, where are the men? Nea n'abusuafoɔ na ɔde party na ama wɔn, ɔde kɔ no kurom de akɔma n'abusuafoɔ ɛna pansam obiara da fam, biribiara da fam, kokoo da fam, galamsey asɔre ɛdeɛ na ɔyɛ ho ɔkɔba kɔba kɔba nyinaa ɔkɔba ɔba mabaka otumfoɔ ɛna sɛsɛ galamsey no kɔ ana mutu ntɛntɛm, mutu ntɛntɛm ɛne yɛ ne sɛ kohwisɛm bonsam asɛm no kohwisɛm meka sɛde si teɛ nyɛ sɛ bia Nana Addo mempɛ no asɛm. I can tell you with authority sɛ nanansi ama abɛhwɛ wɔ TV no mu hu meyɛ campaign ma Nana Addo personally than anybody else, wote aseɛ, than anybody else in this country. Nyaa me sika nam deɛ mekɔbɔɔ busia na mekɔyɛ saa deɛ, wote aseɛ, nti obi ntumi kasa me taa no. I really trusted him, wote aseɛ, I had faith in him sɛdeɛ David Dankwa ntumi anyɛ no Nana Addo bɛyɛ. Ɛnnɛ wei ɔbɛyɛ dɛn wanyɛ hu te. Yɛ saa adeɛ no dadada nyɛ saa na wɔnom yɛ no. Doctor ɛyɛ Amoako Ban, ɛyɛ political analyst, NPP kɔfare baeɛ nyinaa onim ho bi. Doctor Amoako Ban, wote me nka makyeɛ? Morning. Yo, great. Anɔpa yi nea enti a yɛafrɛ wo ne sɛ wo NPP kɔfare baeɛ wonim ho n'abɔseɛ ne history ne adeade. This is not NPP. Adan baabi a wɔn te no, opposition na ahyehyɛ wɔn aboro so anaa? Because abatoɔ yi a wɔn kyerɛ sɛ wɔn ba bɛyi ɛyɛ flag bearer in January na kyerɛ sɛ old executives naa ɛna ɛkɔ akɔto saa aba no. Ɛna teɛ sɛ corruption no saa na teɛ o, maka sɛ bonsam agye party nafa deɛ nti na mafiri mu no sɛ bi a metae obi sɛ saa ba mu a woyɛ de yɛ ɛnyɛ yi so. 4 years earlier, before 2024 na ho sɛ saa na ɛba. Ɛno nti I ran for party chairman, but obi ante ase, wote ase, nti ɔmo kora Nana Addo nkɔfoɔ de campaign against me. Ɔmo pɛ ɔmo pɛ ɔmo start ɔmo pɛ short na ɛyɛ chairman. Afei sikasɛm bi ti woyiae no na ɔmo kɔfa Freddie Blay baeɛ ɛna pansam ɛsan yɛ biara. NPP national chairman. Wayɛ bi ama party no. Wasom party no akyɛ. So na wontumi mmɛka sɛ mentumi nni wei na party no wo dea. Nipa wawe na ɔne ne yɛ adwuma nyɛ saa na ɛyɛ party. Party yɛ abusuasɛm na sɛ nnamfofo asɛm. Ɛsaa na Nana Addo ɛde baeɛ. Na saa adeɛ no a ɔde baeɛ no ɛna ɛsɛe party no nyinaa. Because sɛ woyɛ chairman, woyɛ woyɛ president na wo na wayi eh, party chairman ɛna wayi party secretary ɛna wayi vice president afei aka deɛ bi. Yɛ sɛ party no nyinaa wotumi yɛ deɛ obi anka hwee. Party capture no no nti ɔyɛ party capture no ɛna obiara sika asɛm ne ho nyinaa ne ho ne obiara nka no hwee, obiara ntumi nka bi na deɛ ne ɛnna yɛbɛdu baabi a party no kɔdu yi. Ɛno nti na mafiri mu no. Mesrɛ mo, next time mofrɛ obi na ɔka pan pii asɛm a, momfrɛ obi foforɔ. Me menka wɔn asɛm bio because menka ho bio. Wode kyɛ me koraa mempɛ. Because ɛnkɔsi baabi a, deɛ wɔyɛ nyinaa ɛnkɔsi baabi a. Bonsam agye party no afa. Saa na ayɛ. Nokorɛ paa na meka, Nyame asɛm nokorɛ na meka kyerɛ. Bonsam agye afa. Ah na sɛ party no woba Ghana mmra mu a wotumi te party na wo nso abatoɔ duru a na wakɔ bi na bronsam agye afa yi a woka yi eh eh ɛno no asɛ ɛyɛ madwene mu naa kakra o. Yɛka Nyame asɛm a ɛnyɛ yɛmfa evidence na yɛde prove o na wohwɛ nipa na ɛwɔ mu no ɛyɛ dɛn na party no party anka ɛso kyɛn NDC o na moatumi aluzu ara duru stage a moaduru yi na moaluzu awie no Nka hɔ no na bɛka nokorɛ, Nyame asɛm na yɛde ka, nokorɛ na yɛde ka o, ɛhɔ na bɛka nokorɛ, na deɛ ankɔ yie biara moayɛ no yie. Ansa na moastart. Wei deɛ daabi, yɛn nso yɛn yɛmfa nto nkyɛn, yɛnyɛ no ntɛntɛn na yɛnsan mmra. Na kyerɛ sɛ bonsam no a ɔwɔ mu no ɔda wɔ mu. Wɔn a wɔyɛ wɔn wɔ hɔ na party no lose yɛ no, wɔn ara na ɛda wɔ hɔ na yɛsan bɛto aba no, monkɔyi obi foforɔ aka sɛ dɛn na bɛsi. The same thing. Brian Acheampong sɛ sɛ wɔn party no nim nyansa sɛbisɛbi ɛna wɔn yɛ ne yia nka ɔno ne din kura ma because ɔyɛ Nana Addo candidate ɛna 68% of the people no NPP foɔ no say Nana Addo nti na wɔn lose election. Ɛyɛ dɛn na asa akɔfa ɔno no candidate ba before the election ka bebree sɛ ɛni sɛ Nana Addo ɛ campaign kura for party no because nkurɔfoɔ de ne ho ahi bɛsoɛ party no. That's exactly what happened. Wɔn antie ɛna wɔn kɔyɛ. Ɛsɛ deɛ ɛbɛka biara wɔn ntie. Nti wɔn de kɔ saa na bɛsa abɛhwe wɔn ani so sɛ pan pɛpɛpɛpɛpɛ. And ɛsaa na ɛba pɛpɛpɛpɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ surprise bi to anyone. Saa na bɛsa saa na bɛsa happen. Na wɔn a wɔyɛ basabasa na party no lose saa no, they should not be the same people in charge. What I say, they should not be the same people in charge. A wɔn wɔn bɛhwɛ party no so yie. Mo nso mo deɛ deɛ na na mpɛ sɛ mo yɛ no. Eti nsɛm hunu no a. Eti sɛ wohwɛ ɛɛ sɛnea wɔn mo asi ahyehyɛ ni a ɛɛ asɛ mpanyinfoɔ yi a wɔn te so yi ara na dabi a yɛ ana woka sɛ ɛsɛ yɛyɛ ɛyɛ overhauling na executives the current crop of ɛyɛ executives yi nkɔ fie na mogya mono foforɔ mmra na wɔn mmra mmɛtene nea akyeakyea no. It looks like wɔn ɛna seesei yi by next year January ending deɛ na wɔn ara ɛna ɛte soɔ. Eti akwaakwae te sɛ still na ɛyɛ ɛyi Nana Akufo Addo anaa? Pɛpɛpɛpɛpɛ. Nti papa bi amfiri mu ma. So wa wa wo so woyɛ adeɛ wohwɛ party so na so wakɔ de wɔn akɔ wɔn alose sei a nyɛ obi mpo na bɛka wo ankasa wodwene party no ho na wopɛ party no asɛm a wobɛ resign so na obi foforɔ aba na wɔn deɛ dabi wɔn ara na ɛda so ɛna wɔn ara san yɛ deɛ wɔn yɛ no a ankasa biribi bɛsesa ne deɛ sɛ ɛhwɛ the same thing will happen again. Nti me me ɛno nti na me mayi me ho afiri mu nti me nka wɔn ho ɔkyɛ sɛ ka me pɛ sɛ nka mbɛyɛ chairman na mesesa nneɛma bi na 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 yɛ nneɛma bi a metumi atu no fo sɛ sei ne sei obiara soro no obiara nka n'asɛm ɔyɛ deɛ ɔpɛ. Why? Party no ne dea. Ne dea. One time mekɔɔ ne office na sɛ nso akɔ keka nsɛm akyerɛ no sɛ ɛyɛ Dr. Baa no ne ne ɔse ah na ɛyɛ doctor ɛwɔ na mate sɛ mo mpanimfoɔ na mo party no mo support young boys no na mo a mo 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 support wɔn mo mo mfiri party no mu ɛna mo mfiri mu na mese nyame nko ara na ɛsɛ ɔma no nka medidi n'atɛm. Nana Akufo-Addo ka kyerɛ wo sɛ firi party no mu. Yɛ a yɛn yɛn support young people yɛn firi party no. Ɛna ɔka sɛ party no wo dea anaasɛ deɛn. Ne nti na wotumi ka saa asɛm no. Sɛ party no wode anaasɛ ohun sɛ na me bo afu paa na ɔde yɛ sere ha na ɔka yɛnya yɛnya gyae. That is the man who was leading the party, what I say. And he is still behind the scenes leading the party. First, no kind of asɛm pɛ na attack about. Sɛ bunsifoɔ bi na kyekyɛ nwura bi mu na ɔmu attack o da, ntumi ho. Na agorɔ na medi o nokorɛ paa na nyame nokorɛ na meka kyerɛ wo. Meka nsɛm a menim no mentumi nka nyame nsɛm no akyire no mɛka mo bɛte. Sɛ mensuro bia, woyɛ me koraa nyɛ yie. Wote aseɛ? Nti nokorɛ na meka kyerɛ mo. Ɛna ɛde saa na bɛdu sɛ Nana Addo ɔnyɛ occultist. Ɔnyɛ occultist. Ɛna wapɔnte afono nneɛma ake occultist nso ɔnyɛ ɔntake over ma no nyɛ sɛ. Time bɛn na bonsam ka sɛ ɔboa nipa? Time bɛn na ɔka kyerɛ no? Monka me ntie. Time bɛn? Ade a woyɛ a bonsam adi w'anim no bɛyɛ dɛ ayɛ yie. Enti yɛka asɛm koraa a wɔnte. Nyɛ no na wɔteɛ. Ɛne yɛ mmɛ. Na wɔn saa de kɔ saa de, ane ɛsɛ yɛbɛhwɛ. Ɛnkosi baabiara. Ma yɛhwɛ NPP constitution nom, ɛdeɛn na ɛka ɛfa election so, especially ɛyɛ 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 presidential candidate deɛ no? Oh, ɛka ɛka kakraa ɛwɔ time a ɛwɔ sɛ ɔbɛde bra election. Ne nyinaa no nyɛ by by chance o, ɛyɛ by design. So na party no ayɛ broad based consultation, obiara bɛka ho. Na sese sɛdeɛ wɔn si yɛ no, yɛyɛ no ntɛntɛm na yɛyi obi mu nkɔyɛ ntɛntɛm mu nkɔyi a, wobɛhu wohu deɛ bɛsi. Ɛnyɛ ɛnyɛ asɛm papa o, but kyerɛ sɛ ayɛ sɛ bɔsam aba mu na yɛbu nnua si wɔn so. Woka asɛm koraa obi ante. Obi ante saa. Doc, ɛno deɛ sɛ Ghanafoɔ bebree na nim sɛ wokasa obiara nte ne adeɛ. Eti NPP, where are they heading to? Eh, I don't know. Mintumi nka. Na ɛno na mayi me ho afiri mu no sɛ ɛno ɛne sɛ me koraa na meka wɔn asɛm. Ɔte sɛ because oh, me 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 tu wɔn fo na maka ka ka obiara ntie. Nso deɛ meka yɛ na abam. Nana Addo koraa meka sɛ ɛni sɛ 24 20 2024 election ɛni sɛ ɔyɛ ɔyɛ campaign man ti wɔn ma ne nta akyire behind the scenes wɔn ante na ɔkɔ ha na ɔkɔ ha ɛne yɛ nɛ because ne ho ayɛ hi amanfoɔ de ne ho ahi ba abɛsoa party party no te ni sɛ ɔba party campaign open saa ɔyɛ senior statesman ɔnta akyire wɔn ante ɔno aso ante ɛna ɛne yɛ nɛ ɛda hɔ no. Wo nua Doctor Edward ɛyɛ Ɔmane Boama ɛna ɛyɛ Defence Minister. Wɔse Economic Management Team na Doctor Baom ɛyɛ Bawumia ma wɔn fans bebrebe no wɔn antumi ama ɛhwee but wohwɛ a the way na NPP si kɔ no they are only thinking about elections and not Ghanaians in general. Ɛyɛ nokorɛ because Ghana ha sɛbisɛbi Nyame ammɔ yɛ ama sɛ yɛ mɛyɛ elections a wakɔ baako wa wa lose pansam potɔɔ na abɛto wo ase wahyehyɛ wo fie yie akilini hɔ aprapra hɔ no ansa na wasa aba no wode praeɛ no to fam a sɛ yɛ yɛsan kɔ run bi saa na wɔn yɛ nti elections no na wɔn hwɛ obiara pɛ sɛ ɔna bɛdi anim na sɛ bi wɔtumi awie sika no bɔ wote aseɛ sika wia deɛ wia ba kurom apa o ebi aba ha paa na ahwɛ the funny part ne sɛ Ahwɛ a NPP foɔ wɔn nyɛ atam mpo na wɔn de akɔyɛ election because most of them will be under investigation. Wọ́n ti ase. Na woyɛ part woyɛ campaign na sɛ you are under investigation ɛkyerɛ akɔ court ne wobɛyɛ nsɛn. Nokorɛ paa na meka kyerɛ ɛna ɛnyɛ sɛ ɛba saa so anyɛ sɛ bi a NDC foɔ no ahyɛ da na wɔn yɛ wɔn saa. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛwia sika no. Prominent people are going to jail very soon. You will see. Prominent NPP people. Na sɛ woyɛ woyɛ eh, president na sɛ nkurɔfoɔ yɛ basabasa na sɛ wɔn nso wɔnka that is what happened. Yɛafa aseɛ nyinaa afa party no ase nti sɛ obiara a ɔte obiara hwehwɛ wo deɛ pɛ bi di. I have videos obi eh, party chairman ka kyerɛ sɛ pɛ bi o na wankasa pɛ bi anyɛ sɛ sɛ deɛ sɛ deɛ deɛ duro no deɛ asɛm aba. Ah, party chairman bɛn no no? Oh, eh, me yɛ fili di sorry me yɛ fili ba ɔka kyerɛ nkɔmɔ sɛ deɛ deɛ duro no deɛ wampɛ bi wankasa wampɛ bi na wantra bi a yɛ kɔ opposition obi amfi wo. That's what they are saying. So na kyerɛ sɛ the intention was sɛ wɔn ntena aban mu na wɔn mpere ɛyɛ agyapadeɛ biara wɔn nsa ɛbɛtumi aka. Mepakyɛw, wante agya agyapadeɛ ɛna yɛfrɛ no sɛn, DDS, ɛna nsɛm no bebree. Hwɛ, ECG nyɛ NDC na NPP na atɔn adi, nyɛ NPP na amana bɔ nye saa dumsɔn, nyɛ NDC ɛsɛ bisi NDC. NDC foɔ na ɛwɔ hɔ na ɛbaeɛ, but NPP foɔ abɛyɛ kings of dumsɔn. O ti aseɛ? Because ɔmo di sika no, yɛ wɔda nneɛma no yɛ yɛ nkɔgye ne ase atɔ yɛ ama yɛ nipa ne akɔtɔ ama ECG bio na na di asɛm ni ɛsi yɛ kyi nipa gu mu. O ti aseɛ? Na wɔn ba kyi nipa gu mu soso, ɛna ɔmo kye na NPP fɔm kɔ gyina ɔyɛ dede obi afi mu wɔn ama akɔ akɔ na ɔmo kɔ ayɛ sɛ yɛtumi kyi mu interfering with police investigation. O ti aseɛ? Na kyerɛ sɛ government wei na ayɛ lenient, ebeduru baabi wɔn nso wɔ ni choice sɛ obi tumi ka sɛ yɛbɛyɛ country no. That is tantamount to treason. O ti aseɛ? And you should be arrested. O ti aseɛ? It is tantamount to treason to say you will make the country ungovernable. Na wɔn nim a wɔn na wɔn sɛ wɔn yɛ ɔlɛ so wɔn nim a, I'm teaching them now. So you cannot say that and go scot free. You should be arrested, charged with treason. Na wɔn nim na wɔn keka na de yɛ saa na yɛ politics, saa na yɛ no. Yɛn nyinaa yɛ asɛte game sɛ woba woyɛ campaign, woyɛ woyere wo ho, woayɛ adwuma, obiara ni tua, yɛsɛ ato ama wo na waba aha. Woanyɛ adeɛ a, ɛto ama obi foforɔ. Mo deɛ, buga no ara na mode sase yaa yɛ mɛyɛ adeɛ, yɛ mɛbu ban, yɛ mɛyɛ hwee. Ɛno ara sɛ yɛbɛwene na yɛtumi awie sika no. Asɛm bɛn ni? Asɛm bɛn ni? Na metim bi metumi me metim bi a, daabi, ɛnyɛ yie saa. Metumi mekra no kora ntumi. Deɛ nti na woka saa nsɛm wei, is it because sɛ ɛyɛ Gifty Oware Mensah mo asɛm yi a ɛbaeɛ wɔ National Service Authority ne Kwabena Adu Boahen ne Professor Christopher Ameyaw Akumfi mo nsɛm yi ɛna ama woka no saa anaa? Sɛ wokeka kɔ ka bi ka wɔ, wokeka kɔ, wokeka kɔ na wote saa nsɛm yi a, woho nwene wo, woho nwene wo. Afɛ sɛ n'adwuma no sɛ na ɔte hɔ na ɔsi hɔ yɛ dɛn? Ɛna sɛ ɔhwɛ TikTok ɛne n'adwuma no sɛn deɛ na na ɔyɛ? Monka kyerɛ me ɛ. Yɛse the buck stop with the president. Yes. Ɔno ɛdeɛ na stops with him? Ɛdeɛ na na ɔyɛ sɛ ECG deɛ akɔ so yi nyinaa, ministers wɔnyɛ hwee, na president minister ne so ne so vice president ɔno nso nyɛ hwee. Na deɛ asɛm ni, afei ɔmo wɔ hɔ yɛ dɛ sɛ ɔmaa no baa no bɛbɔ ɛka a yɛaburo gu hɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa o, billions, billions o, billions na yɛde ka. Na ameka kyerɛ NDC ne President Mahama sɛ moanyɛ happy sɛ yɛnya gold a yɛkɔte ka. Wonya wode ka bɛyɛ 60 70 billion na wonya 1.5 billion a, mɛmmɔ se wonkɔ hwee. Sɛ wɔte ase ɛyere wo ho, NDC foɔ no ɔmo yere wɔn ho, monkɔ hwee. Mɛma nkɔfoɔ nkeka ntoto nnwom ma ɛna Mahama yi ɛna sei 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 sei. Ɔ yɛse ɔde ɔgyegye ɔkamfo wo duafoɔ na ɔkamfo wo akyakya. So wɔte ase yere wo ho kɔ, don't mind them, na yɛ deɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ. Mɛnka sɛ ehia sika a yɛde bɛhwɛ petrol na afei yɛde ayɛ ECG ne a ma mo ECG na mo mo akoto adi ne yɛbɛ abɛyɛ ne yie na mo ayere mo ho ma nipa korɔ na ɔmo ayɛ ho yɛmpene na sɛ 1 cedi ɔbɔ dam. O ti ase? Na ɛma ɔmo ɛn decide for you sɛ because of the ɔdede na ɔmo yɛ nti ma suspend it. Don't suspend it. Do what you have to do. Oh, ebi a ɔbɛte so kakra, te so kakra, but go, keep going. Don't mind them. Ɔmo pɛ sɛ ofeli. You don't listen to them. Ɔmo na wie adeɛ no na ɛyɛ saa. A wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɛyɛ minority foɔ no pɛ sɛ John Mahama efail? Of course, they want that. Ɛno deɛ ɛyɛ normal. Nana normal minority bi, that's your job to do things a ɛbɛma aban no ɔnyɛ so appealing ni asa ato ama no. No, but oh, yehu yehu NDC as a minority under Kufuor, yehu NDC as a minority under Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. They were always offering alternatives to nsɛm ahodoɔ a ɛresie, but that is not the minority that we see now. A sabotage. That's the majority. The minority now is a sabotage group. Yɛn nyɛ nko ara na yɛyɛ. Yɛbɛyɛ demonstration. Yɛbɛkɔ ha. Yɛ demonstration ɛba nansa. Wɔabɛyɛ nsɛmhunu. Wɔabɛdi sika no nyinaa. Wɔaboro kaa gu hɔ. Ayɛ mbɛdiɛndiɛn. Na obi aba. 6 months sɛ kɔ demonstration. Ahyehyɛ keka nsɛmhunu gu wɔn ti mu a wɔn kɔ demonstration. Na kakra kakra. Yɛsi yɛtɔn ne properties nyɛ saa. Ne hotels yɛtɔn nyinaa ma Bryan Acheampong. Ɔno anya ho sɛ ɔsan bɛ running for president. Sɛ Ghanafoɔ yɛabɔ dɔm ana. Saa asɛm no yɛante bi da. Yɛanyere yɛn ho nka tɔn ma no. Collude, collusion. Sɛ ɔte ase. Na wabɛgyina sɛ yɛnte ansa ɔtɔ ma. Ɛna sɛ woba deɛ aba abɛfa ɔman no nyinaa de asi kɔnkɔn na wode kɔ ofie. That is it. Obiara nto aba ma no. Saa deɛ no ɔdɔ ɔman no koraa ka ɔno amu ɔbɛka so ɔmpɛ. Sɛ ɔte ase. Ɛna ɔfiri hɔ yi Mahama no ba sɛ ɔma solve that problem. Ɛka ho deɛ ɔma tua kɛ. Na adɛn? Adɛn? Mo de mo ni ani anaasɛ mo ni adwene? Nokuro o, wo man na woyɛ no saa na wobɔ no, wobɔ ɔman no wasɛbu wo party. Wosɛbu akɔsi he? Ɛsɛbu akɔsi he? Nti mepam kyɛw. Asɛm aba no, ɛyɛ ahomtesɛm papapapap. Bonsam sɛm ɛna aba yɛ man no mu. Ɛmi ɛnyie ne mfiri so. Yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛnyɛ papa. Yɛnni nokorɛ. Ɛne ɛde yɛ nie. Nokorɛ nko a. Nyɛ nsɛm hunu. Ɛba ne sɛn na NPP a moteyɛ from UP abrɛ so a ɛbɛdane ne ho NPP, Professor Adu Boahen mo abrɛ so, John Agyekum Kufuor NPP, ɛyɛ dɛn na NPP aduru baabi a yɛwɔ yi a sisi a wonam Ghana amanfoɔ could read in between the lines sɛ okay, NPP aban a ɛbaa yɛ, even without nsɛm bebree no, they can show to you sɛ ɔmo baa sɛ wɔn ba abɛwia ɔman no? How did we get here? Ɛyɛ nokorɛ, akyemfoɔ gye fae. Menka sɛ akyemfoɔ nyinaa nyɛ papa o, but akyemfoɔ no a wɔbɛdii ka no de ana pɛpɛpɛpɛ madwena no ɛfrɛ no state capture. Biribiaa wɔn gye fae, agyapa di di ɛfrɛ sɛ DPS o, sɛ hwan hwan ne nyinaa bebree bɛsa bɛba o. Wote aseɛ? Nti obi a wo bia wohwɛ hwɛ a motom na wokɔ baabi saa na ɛyɛ na president no osi wɔ yere yɛto aba no sɛ ɔnyɛ de ɔmbɛhwɛ sɛ yɛbɛwia state assets anaasɛ this is what happened. Sɛ Bryan Acheampong asɛm no, SSNIT nsɛm no, samanfo anyene wɔ mo so wɔn tɔn ma no, ɔno nso so kɔ bɛgye ɛnyɛ ate. Nti Acheampong na ɛyɛ Nana Addo ɛɛ ɛɛ candidate a Nana Addo number three na ɛma what I say. It's up. Ɔmo yɛ dɛn ɛma ɔmo yɛ dɛn NPP yɛ sama ɔmo yɛ dɛn seesese nsɛ ɔmo ɔmo nim sɛ ɔmo apira ɔmo ho o dama abɛgye wobɛyɛ na ade bɛsonsɔn ho, wobɛprapra ofie, ɔhyehyɛ biribi akama na next time ayɛ akɔnɔ kakra na nkɔfo asan aba no ayi ne deɛ ato nkyɛn. Wodi wodi mirika wopɛ ntɛntɛm akɔ aka pono atum ban, biribiara nkɔ yie, biribiara nkɔ yie. Hwɛ thank you tour a ɔmo sɛ ɔnkɔyɛ ne nyinaa na yɛ kulu. Thank you tour bɛyi yɛato ama wa wokɔ wokɔ da obi ase asɛm wate bi da wɔn na yɛanto ama no yɛto ɔkɔdɔ ɔkɔda ase ɔpa kyɛw bi sɛ ɛdeɛ na yɛ yɛ nti a ɔbu fu saa na afei ne nsesa no saa na yɛyɛ no. Mo ɔfa nokorɛ mo nsate wei no koraa, nokorɛ nni hɔ, nokorɛ ni hɔ. Sɛ woyɛ thank you tour wo a wofi sɛ woyɛ adeɛ no ɛna wokɔda nkɔfoɔ ase, na mmom woyɛ apology tour a mo nyinaa compulsory ne wo a wopɛ na wokɔ. Mo a mowura ne yɛ nyinaa obi akɔ bi, party leaders nyinaa obi akɔ bi, na ɛhɔ no na baakɔ hyia mo nkɔfoɔ bi. Obi wɔ koraa hu no akyɛ paa, bi wɔ hɔ a wonim no, wohyia no da baakɔ hyia no, wɔkyia no mo ee na wokora nam ne sɛ ɔyɛ nice saa o sese sɛ aha amanfoɔ pɛ sɛ ɔhu sɛ mo aka abɔ mu o. Nyɛ sɛ hu division a ɛwɔ mu dada no mo san de aba obi amfi mu. Na sɛ political party biara saa ntawantawa ne deɛ ɛwɔ hɔ dada. Oh, ɛwɔ hɔ, but not to that extent. O ta se not to that extent o. Na Nana Addo kɔgyina Dɔmaa na wabɔ Dɔmaa hene na naba so against Otumfoɔ. Na kyerɛ sɛ wode division na ɛba o. Ɛnyɛ just party division na political, kyerɛ sɛ na mente aseɛ sɛ maka sɛ bonsam ate asim anaasɛ mo bonsam no ɛno no wate asim, nti adeɛ a ɔyɛ no kora bi wɔ ayɛ mfa party ho na ɔyɛ kɔ saa. Asa asɛm a woka asɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ mampanyin dada Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛna ɛyɛ bonsam no. Ah, sɛ ɔfa no saa ɛwɔ awasɛm ɛno deɛ ne menka saa, wo na woka na ɔfa no saa ɛwɔ awasɛm. Sɛ woka sɛ no wobɔ no soboɔ sɛ wɔno ɛna agye party no afa na wɔde nkyekyɛmu aba ne adeɛ, ɛno nti sɛ mbisa wo saa mbi fɛ. Na kyerɛ sɛ ɔyɛ bonsam, ɔna ɛde baayɛ ɔma yɛ saa nsɛm ne NPP wɔ NPP mu na NPP ɛna mo ka saa time na mo ka sɛ we have the men, we have the men. Ɔmo wɔ, where are the men? Ka kyerɛ mi ɛ, where are the men? Nea n'abusuafoɔ na ɔde party na ama wɔn, ɔde kɔ no kurom de akɔma n'abusuafoɔ, ɛna pansam obiara da fam, biribiara da fam, koko da fam, galamsey asɔre ɛdeɛ na ɔyɛ ho ɔkɔba kɔba kɔba nyinaa ɔkɔba ɔba ma ba ka Otumfoɔ ɛna sɛsɛ galamsey no kɔ ana mutu ntɛntɛm, mutu ntɛntɛm. Ɛne yɛ ne sɛ kohwisɛm bonsam asɛm no kohwisɛm meka sɛde si teɛ nyɛ sɛ bia Nana Addo mempɛ no asɛm. I can tell you with authority sɛ nanansi ama abɛhwɛ wɔ TV no mu hu meyɛ campaign ma Nana Addo personally than anybody else. Wote aseɛ? Than anybody else in this country. Nyaa me sika nam deɛ mekɔbɔɔ bosia na mekɔyɛ saa deɛ. Wote aseɛ? Nti obi ntumi kasa me taa no. I really trusted him. Wote aseɛ? I had faith in him sɛdeɛ David ankwa ntumi anyɛ no, Nana Addo bɛyɛ. Ɛnnɛ wei ɔbɛyɛ dɛn? Anyɛ hu te. Wote aseɛ? Onim mu mpo hɔ deɛ de de nanka ɔsaba yɛ sɛ wɔyi ne din kɛkɛ. Eti partyfoɔ no a wɔn wɔ Kumase ne ebi wɔ social media no a wɔn se asɛ ahoɔyɛ nti na wɔde keka saa nsɛm wei no, sɛn na wobɛsi ayi ano? Because wa campaign ama Nana Akufo Addo, but then Ɔmo tumi ka deɛ ɔmo pɛ bia, ɔmo nka me nka me. Wote aseɛ? Wote aseɛ? Because mi sɛ nsɛmunu na woka. Yɛsɛ yɛama wo appointment, ɛno nti na ama sɛ nansen watam NPP ato tan kuruwa mu. Dabi, nyɛ nansɛn na ma start. Ɛnna wo na wo ntie news no bi. 4 years ago I started criticizing NPP sɛdeɛ ɛkɔ no ɛnyɛ papa, ɛnyɛ papa, ɛnyɛ papa. I ran for chairman na 18 people na vote man. Nyansafo a ɛwɔ party mu no na aka 18 dabi na aka 18 pɛ, ɔmo na ɛto maa me ɛwɔ Koforidua. Wote ase? Because they too saw sɛ dabi, adeɛ no nkɔ yie. Yɛhu ne ntɛm, yɛhu yɛn na aba wɔ compass na aba wɔ yɛn ni ansa na yɛhu ɛne yɛn nɛ na ɛte tɔɔ no. Nti wo ka sɛ mebu afu na ahoɔyɛ a nti na meka, it's up to you. Wotumi ka deɛ wopɛ bi a, nyɛ masɛm. Nka me kora nka me shirt na mo deɛ montena ho mbɛhu sɛ yɛaka ka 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 yɛboa no nyinaa, obiara nte meka asɛm a na nsɛmhunu ɔwo a ɛde asɛm ni hɛ. Wontumi ti kuma sɛ nsɛmhunu ɔyɛ no yɛhu yɛhu da. Ɛna partyfoɔ, party no ankasa ɛdeɛ na wɔka about it? Wagye contract a wɔnyɛ, ɔte contract a wɔnyɛ, wagye sika no nso wɔnyɛ. Ɛdeɛ na wɔka about it? Now what did you think was going to happen? Yɛbɛ yɛbɛbɔ ne tiri ho sɛ wa yɛ akɔraba ne ne yɛgya anaasɛ sɛ yɛhwɛ ne nyinaa ɛba mo a moawia adeɛ no nyinaa ɛtoa so ɛde ba saa. Ɛbɛdu tam a moto aba no koraa no na kyerɛ sɛ ebi still gyina court ɛhɔ ne ebi. Wontumi ɛba Nkran ha na wɔn kyee no, Dr Mahamadu Bawumia ka nkurɔfoɔ a wɔn pɛ surety ɛkɔ yii no. Oni amanfoɔ a wɔn keka sɛ Dr Mahamadu Bawumia ɛboa bɔne, ɛno nti na ɔkɔ maa no saa no, nti oni ho kwan sɛ ɔba back to the flag bearer race no, ɛyɛ adwene anaa? Oh dabi, ɛno deɛ ɛyɛ two separate issues. Akyi akoa no ho kyerɛ no ɔyɛ ahoɔden ɛsɛ de no wotumi si fɔn yɛ just one week no yɛ sɛ de si ho ɛfɔn yɛ. Nti sɛ wohwɛ no na ɔsɛ ɛnyɛ hwee baboa me da deɛ ɔsɛ meboa na it's okay, ɛyɛ decent. Obi ho kyerɛ saa nyɛ saa na ɛtaa no na ɛgya no na ɔgya womfi no koraa daabi, ɛna nyɛ kyerɛ sɛ woyɛ ɛbɔni ayɛ so. Ɛsɛ ɛno deɛ ɔmo ana pɛ sɛ ɔmo ka ɔmo asɛm ɛna wɔn de akɔfa ɛno so. Nana Addo nkɔfoɔ no ebia no yɛnka nokorɛ. Nana Addo ɔtaa akyire ɛna ɔkeka nsɛm kyerɛ mo kaka sei, ɛɛ kaka sei, kaka sei sɛ yɛ yɛ lose ɛɛ ɛɛ 2024 election so because we presented the wrong candidate. Ana ɛka kyerɛ wɔ. Hwan na ɛka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ president? Na wonim sɛ wrong candidate a, how do you present it? Wo nana de, nyɛ ɔna akɔfa Mahmoud Bawumia baeɛ. Nyɛ na woyɛɛ sɛ nkurɔfoɔ ntoma no, woanto ama ayɛ, ɛbɛyi ɔdi, ɛna ɛbɛgye, na nyɛ ɔkyikyim nkurɔfoɔ sɛ sɛ ɔmo ntoma no. Ne nyinaa na amanfoɔ bu fuo ara no no, ɛbu fuo ara no, nso wɔn ho hwee ɛne ɛnɛ. Nti ɔno, he should take full responsibility for what has happened to the party. Ɔmaa mu no na ɛsɛ. Amanfoɔ firi sɛ ɔda so yɛ protege ma Nana Addo Dankwa Akufo Addo nti no, sɛ ɔwini abatoɔ koraa mpo no a, ɛyɛ Nana Addo no ara. Some people think that. I don't completely. Nana Addo may have some influence on him. So on the vice president for 8 years. On the Kofa ne ba. Enti enye nwa. So, but so no kyerɛ sɛ ɔno ankasa de ne ho aka sɛ ɔno ade ne ho a, na ɛyɛ mmɔ hwɛ woyɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ebi ɛno ano ɛyɛ nokorɛ ebi. Doc yɛgya wa ma wakɔ na sɛsi ano NPP yɛmpɛ kwan bɛɛ so na party no ncleanse ne ho sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛba abɛyɛ Professor Adu Boahen NPP, John Agyekum Kufuor NPP no biom. Oh, ɛkwan a mbɛfa so. Oh, na me me bɛ mɛ dɛ hu. Sɛ wonim amanyɔsɛm mu sɛ nti na yɛfrɛ wo anɔpa yi. Ɔmo ayera nenam Sahara desert, ɔte aseɛ. Yɛkɔ ha, yɛkɔ ha, yɛka sei, yɛsi sei, yɛsi sei. Ɛnyɛ saa o. It has to be leadership, a true leadership a ɔbɛ ɔbɛ cement nneɛma nyinaa mfa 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 gyina baako baako. Yɛn nyinaa yɛn ho deɛ ɛkɔ. Ɛnyɛ obiara na ɛtumi kasakasa sɛ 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 NPP, obiara sɛ ɔtumi kasa for NPP. Ɛɛ na sɛ na sɛ sɛ na ɔka ne nyinaa ayɛ indiscipline. Indiscipline na ɛde ɛno aba o. Sɛ wɔatwe ho akyiri so yɛ indiscipline ne de, that's your worst enemy. Ban all public speech. Na kakra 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 wɔkɔ anim kakra kakra ɛyɛ yie no, afei wogye mu kakra kakra, wotumi ka, wotumi ka kakra, wotumi ka bi kakra. Edu baabi koraa no sɛ sɛ no nka wɔn yɛ no yie a, asɛm a wɔkɔka no public a, ɔsɛ ɔde ba party no approve ansa na watumi akɔka. Saa na ɛwɔ sɛ yɛ. Wɔka sɛ, ɛnso obiara tumi ka deɛ ɔpɛ. Obiara tumi ka deɛ ɔpɛ. Ebi ɛkɔ so. Ɛnyɛ papa o, ɛnyɛ papa koraa. Ɛnyɛ ɛyɛ ma awerɛho. Sɛ party paa na aduru sei. Ɛna the the way a wɔkɔ no, ɛnyae o, ɛnyɛ papa o, ɛbɛyɛ worse. The problems in the party no, ɛbɛyɛ worse. O choice of That is what is o choice of ɛyɛ presidential candidate in NPP ɛbɛyɛ hwan? Oh, so if I have a choice, obiara nkɔ bi. Wɔn a wɔwɔ hɔ dada no, wɔn nkɔ na wɔn alose. Wɔn nkɔ dada. Ɛna wɔn lose colossally. Na ɛyɛ papa nka wɔn lose colossally. Ɛna wɔn lose yɛ nyɛ sɛ NDC foɔ na anto ama wɔn. NPP foɔ. NPP foɔ ankasa ɛna anto ama wɔn ankasa candidate. Na wɔn a na kɔka kyerɛ NPP foɔ nso wɔn nsa. Wɔn ankasa na ehunu yɛ. Yɛ party adane akorɔmfoɔ sɛbi. Akorɔmfoɔ. Me ntumi nka ho. Saa na ayɛ. Obiara pɛ sika, sika na obiara ani da so. Obiara pɛ sika, sika nko ara. Maka saa asɛm yi, wopɛ akɔ check it. Go online and check it. You will see. Maka ka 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 ka. Sika nko ara na obiara hwehwɛ. Nti obiara kɔdi president a, ɔno na sika no kɛseɛ wɔ no, na wawae bi ama wo. No ara no. Ɔka hunu presi president no no ara no. Oh, Awurade. Na adɛn, ɛyɛ dɛn na party adu saa? Party papa yi ni. Ana ne yɛfrɛfrɛ no. NPP party papa. Party papa. Any. Oh, yes. Anyway, biribiara wɔ ne ne natural death. NPP deɛ na aduru so. Ɔmo sɛ ɔmo nti a yɛbɛhwɛ. Ne nyinaa ti kurom ha yɛbɛhwɛ. Dɔkta Amoako-Ba, ɛyɛ ma yɛmfa nkɔmmɔ no nsi a mmerɛ pam yɛbɛsan ne woatwetwe nkɔmmɔ. Aseda kɛsɛ yɛ wode asɛ wonya time ɛne yɛtwetwe nkɔmmɔ ɛne anɔpa yi. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.